Awusia me mamu nyina makwa ba edmoba Djka Nyansapo channel Nyansapo TV aha ena yeshia na munim nyina munim se yeshia na it's all about say ye breaky lyrics ene enwumi a me be breaky ede amawe eye abrante a friend Oheneba Kissi ne nwuma wato ne din se Metumi fura ye mu bebre senke etimi fura kanya ne se Gyina ase a ye tim fifiri to se Metumi fura enka me Gyina ase ma ye yi asabri enka ebi asonso mintimi mfrunti ena sabri me Gyina ase a menye yie na eye nkofo bebre na nso se ma ye yie nanso me a me de me ho ne de me hunu ne se eniema nkoyie ti Oheneba Kissi se Metumi fura enka me Gyina ase ma ye yi ama me nke bi asonso papa nke bi asonso obi de na adwena bu ofa obi no mfi me ma me obi no mfi me eno ne the more reason why inte na me pese me break is anwum na me de ma wo eno nti wo hwe mo YouTube o hwe me live e wo Facebook a me chiachia mo nyina me nim se obi a ho eye me din any Djka momodi aso be subscribe to me YouTube channel no Djka Nyansapo na Facebook nso Djka Oheneba Kissi o se Metumi fura enka me Gyina ase ma ye yi a enke bi asonso yentie oh osu uchirimi o time sikanti ebere wo so rebeti agufom wo uchirimi a wo so time sikanti na ebere wo so ra ebeti agufom uchirimi o time o sikanti a ebere wo so ra ebeti agufom wa uchirimi o time o sikanti a ebere wo so ra ebeti agufom wa from Gyina ase my yanke bi aso so wa Metumi frank Gyina ase my yanke bi aso so wa o se wo a uchirimi a wo so time sikanti ebere wo so ra ebeti agufom se de medi kan ne nkofo bebre ye de adwena bu se nipa asomasi wo bi no mfi me maami wo bi papa wo bi wo da no nipa ne struggles eniema a ofam de eno de ya na erefi woti ase da bia me kase ye kai nkofo ye eyiyo ba ye refiri wo ma hyase enti Oheneba Kissi se Metumi fura enka me Gyina ase ma ye yi a enke bi asonso to se uchirimi o tami o sikanti a ebere wo soro ebeti agufam wa uchirimi o tami o sikanti a ebere wo soro ebeti agufam wa Metumi fura enka me Gyina ase ma ye yi anke bi asonso wa Metumi fura enka me Gyina ase ma ye yi anke bi asonso wa enfo adwene muso obi ayeye wakotena brochire mfie bebre ene ye calculate ena dodo ankofo akodi no akontium obetena nkran ya che ofa kwa akra ache ma me betena akumase ache nenso o mane fie menua ebi kura na ma me kwa ebi ana nkra ta asem eden ebi ana ofa betena akumase nenso ne dan kura aka no bosome so nanim kwa ofa so otua ne rent intimesre eya ye nsusu mfa ye nimu sankofo bi ayeye ena omu mfi yen Oheneba Kissi Ose Metumi fura enwumwe me de yie pa o hwa mi amema mu nyina makwa ba YouTube Djka Nyansapo subscribe like na share video ni mame sanso na o hwa mo Facebook a onso subscribe like na onso share video no na efa mame bebre ba mi wa busia mu nyina sa ni panti asio Medeme nkwato wa ba fodie so ni pada sani nti ase o se bebre ba me ye wa abusuam nyina se ni panti ase medeme nkwato wa ba fodie se ni pada sani nti ase obi eku no ho pa so de bu abusua obi ayi na adwene so ono na hia na obedie sanso onya kakra obedi ane de ano no enu nti bra wo bre nyina wo bre ma nchirima nanso ni pada sani nti ase unim de nti a ene nipa ya ba 7 producer beye ni ani bre no otan na ase ye bre mu ma enu nti wa bre obi etu no ho asi wo so obebu abusua obepri bibi akofie ne sani pa ne etwene san wo sani pe na Oheneba Kissi kasa kiro se bebre ba nipa ne ye wa abusua no nyina nipa da sani nti ase
Yɛsɛ de bɔfo kɔ wura mu okɔ hunu yɛn nyɛ nyina na ɔbɛfi ɔbɛka. Eniema nkɔfo hunu wa kwantum, niema nkɔfo hunu wa wadiem, niema nkɔfo hunu ne baabi no. Ɔmo bɛfi ɔmo ma mekanti yɛfa ne sɛ saa nkɔfo no, esi ɔmo yie no ɔmo mfi yɛn. To ɔse bebrebe a meyɛ wɔ abusua mu nyina sɛ nipa dasane nti aseɛ. Mede me nkwa to hɔ abɔ afɔre sɛ nipa dasane nti aseɛ da. Ti asɛm ne yie. Ɔyɛfo a ɔyɛ me no ya no me. Ofiri mi fie ɔpɛ. Osuo besere mi sika, osere mi sika mamma no ao. Osere me ntoma nso wa mamma no. Osanso besere mi duku nso a, eno nso wa mamma no ao. Osere me besia, mi koto bi mi ma no ao. Ne nsaka besi no a, unim ni ode ye, ose, oyefo a oye me no ofiri mi fie opɛ. Oyefo a oye me no ofiri mi fie opɛ. Osuo besere mi sika, osere mi sika mamma no. Osere me ntoma nso wa mamma no. Osanso besere mi duku nso a, eno nso wa mamma no ao. Osere me besia, mi koto bi mi ma no ao. Ne nsaka besi no a, unim ni ode ye. Osuo koda ne me hyebra ni o Ase3 ne se maye yie wa brabo emu na enso me ntimani hwɛ no wa Ase3 mu arada. Ti asɛm ni yie. Inti da bia mo chaade basa ya hwe ni yie. Edi enti na obi timi ka kyerɛ sɛ wo de sɛ ɛyɛ 1 cedi kura wo de fama me. Ene 1 cedi to de ya. Nipa na study wo ehunu sɛ bia wotrim ode na nso wotrim nya de o. Uno ni mabrabo a wo bo uno ni ne wo famu. Hwɛ ebi wo ha sa 10 cedis na wo kɔsere ma me so ode ma wo no ne yere ne ma bebu ada. Enso wo fa ne sɛ bia oti abrochire nti usre ne $100 a wanya amount ni litiri modern no afa ne picture na ade na masofo so enen ko fo bebre na abo ebo bra ye hu no nyina me se wo ti abrochire a wo bɔ mpa ye se ne ma be yi no na obusu ani atamo picture no ode na masofo ne asofo so ebi kura de ko adunsifo ho ye de ko malamfo ye nkanche na usika wa ye adwuma a wanya nyina na fabre omo no omu ni no Ghana ha adwemboni ahye yetirimu ma adwemboni ahye yetirimu ma ento so oyefo a wo ye me no ofiri mi fie opɛ odika akosere ni sika wa ama no osere ne ntoma wa ama no osere ni duku wa ama no ma wa ama ni nyina nche se bia ni tirimu ɔden o ebi ni ho nto otamma no a enye yie eno achi no okosere ne bese ti asɛm ni yie oso osere me bese no koto obi ma no obi abesere wade bi eno de wo ho kwan sɛ unya bidima no ebra wo de ma no se motifa etai ade a adwena nipa ne e de besere ye na chi no se e different o de kwa akokun o de kosel enti wo so obesere ne bese no koto obi ma no no ne nsaka bese no nim no de ye wo so de kodane ne hyebra ni kire se wa ye yie wa abrabo emu nanso wonte na ni hwe no wa Ase3 mu sa na nipa te enu nti da bia meka se hunu nipa wo che na de ye mu bebre ye na mabonte ye kyeche nkofo ade kwa ebede no hunu se nipra kura nipa no ogina ho no wo ye somafo obi timeje won sam 10 pesos ma me unhunu ho ano da unhunu abrabo na ni so biem kopem so ode bewu afra asase so na so ya na nipa bebre na afa no se bia obi sere na de no wanya bia ma no a menka so obi sere wade ema ni bi na emom etoda hunu nipa na uyi won sam sika de ama no no da bia meka se nipa wo mobro no wono na suro no ofo bebre besa wa ye de fo omo boso intine nsaka bese no ene ode ko malam ho se bibusuani ti abrochire misire nsika wa nya bi amame bronya iba me ka kire so o mane me ntoma wa amame malam me kosere ne bese ene de ono akoto bi amame intini pa ne nsam bisinie je ne fa ye na duro nyansam mo ne mra metra Ghana ni ani nyina anyepe je ne fa se na wade amame Gyina fer twa ne twene ene wo enkwada bebra ase nyina gyina nkofo sanso obi wo ha wonim ba bia no de ne baketo agya ne yema na duane di obi yi handkerchief kekepepa obi banim ode sai ne hyebre minua se wanhwe yi na afa ne se bia wiase abrabo na yebo no eda hotra sa unhunu ho ano na bra unhunu ne niema aka achi ebra wani mra ho no
na niema aka echi ade ba kwa me pesa me ka tro ne se eye firi wo pem na ya ade enye nhye enwum ni nyina ase kire no ka kire nipa na wo ma pressure ne se wotime fura enka wo nyina ase me kwa ya nka adua na si wei ekom de me enkofu ogu anka adua ne so a ye ti anka no obetu ye mi Gyina ase enye se bia fe na ye me fese mi Gyina ase mintimi mfuru nti na mi Gyina ase amafo eti anka adua ne so o mu ti di game enye se bia e manika enti mitimi fura enka mi Gyina ase mitimi fura anka mi Gyina ase maye ye anka bia so a asama meka wa adwuma me wa awariem e wa fiefiem kofo bebre na de ani abusa amanfo ayeye ene sabre ye twi wo mo sra ne abasa ye se wo no mo ye gye nkofo hyebere ye ka nkofo hyebere hye enzo mu nim ewi ase me se obi nya adwuma Prudential Bank nkwaje na ketua e Fidelity enu tika hunu se de odua ene no ana abetwa na wutwa nso a Nyankopon ye no kwafo nti obamu atwa ne big time ade ba kwa na da bia meka ne se ene mi di ubone ne me dia mahunu bone a me di na emu maso die e ba me so ne de se so se ye kese ye minim me die ne de na me peso a wade esei na nso se ne Nyankopon ahyehye owuo ne da hode ma me enu nti bone akatua no eye ane yenim afeni e de nam asofo so ne enum anointing oil na ne wure fidio de ye ni nua bi ni nua ba bi okwa aware a no onye ne hwe okwa ofie ho otu aware ne so sasa akopim se onya baba awa ne namu mpaboa ode ko Gyina ba bi no wose no enu nti enye nwanwa sabra na wo twempra ne sebe mpraduasa afi ba ko na otimi nyinsa bi abetre ne waye nanso okwa ware ye no awo ne ma sa na tie nipa da sani aka wo hyebra hye sanso hunu ne so aye yie ena wontene wonsa enu nti da bia mekase ye ne atimi atena se bu bebi se ebekọ gold ye enkokona abibifo be no iti abrofo ni bebi omubua ye de ne de se ebekọ gold ye ebekokona se Djka benya de ene nkan hwiri ye nyina se nka wo benya de ene nkan hwiri ye nyina adwene a ewo ye bibifo yitiri mo no so yefo oye me no ofiri mi fie ope aboa bi beka wa no ofiri wontomam metuo sesi asemi ni wudidi na se na mayira onfa nkwoche bontinsu ni mi ana ade behye me enu nti mpanyimfo se sebes wa konya boa kaso wa yimframa ya nyina chinyi mitime fura kanya ni se mi Gyina ase no maye yi a nke bi asonso enti ya mo ntombo ne ye yi a ye bema mum yedi ye nto aso Tirani se maye ye wa brabo mu na so mentime ni hwe no wa asase so arada minye esu otonso famu eden medua duaba no na nya mfifi ya o minye yie wa do ani abusa maye yie ni minye yie ensu oto enso famu eden una hunu ne se meye adwuma na ensu bi akatua meje ne eye peanut una hunu ne se meti abrochire na ensu bi kura mekoya na minya nkrata obi di nani abu mi sister kunu jayo onde osesa cars ebi na mi kunu ye papa kwa abonte na enso fie ha de na bi ma mi amete aware no ho na minim ne yeko enu nti samo srema de wo fie ni ma enya bi ama wa emfo ni musa bi a mi kunu aye yie na mi mfi mu ewi ase abrabo na ye bo no me se stages baby a obeduru bia ne niema eba mu enu nti yesusufu ani bu nkofo bi niema na sempabwa na hye sister na senko woro de ashe 2 minutes a me se enka de mbirika se na be woro okura de woro anka be se atwa wonan na to atwene bra ne bre da bia me ka mema brabo mema ye bre na nso nipa nhunu because yenim se bema kofo ba na sade e se wo so hwe no enu nto oba ne di nani abuse ni kuna ye yie oye adwuma commercial bank ebi kura na bema na gilon bi e de boa wo mre bi na nso mpeso obeka akire wo ene ye de tete no wo Gyina ketua bi a ye tene be 1000 cedis mema we nipa bi e toda ye ka niema hye na ye endure pain enu nto oba ne dwen se aden na woje 30 million busumi bia woje 3000 busumi bia na wontimi nya hwe
wagye ni mre bia ma de ama wo maame de save wo maame egye wo papa nkwa ompe so obeka kire wo enu nti busumi bia be ma ni tua ho ka enso wunim enso sister ne de nani abu enu wo ton ni kunu sa pranam mi kunu ye nipa bone ni ena mi kunu Gyina ketu ya mi ngunu so etoda me se eteno menua ensema nkofo ka kire ya na anu oden enti da bia me pese me de bi ye mfato ho ema wo awutie me se wo kunu ti me furo ankanya ni so Gyina ase no ura me se senko ti me furo anya ni so Gyina ase no oba wa ye yi anka bi asonso dadada wate enu ntu sisifu anibu bitimi franka me Gyina ase ya maye yi anka bi asonso bitimi franka me Gyina ase ya maye yi anka bi asonso oh about your high Djka Nyansapo TV bomodi aso be subscribe to channel no like it share nema me comment na me reading for now kama pa waso wani tua se mi fira chenchen pa na obusa me kentebo wani tua se mi fira chenchen pa na obusa me kentebo mi fira ntomago na obusa mi dumase yawo me damna keteso na obusa mi bonu matress ebo abanka bagu mensa na obusa mi se efie tisen minua wani tua se adwuma ya be ma ye enkoyie ana mi wura daban ana abeye sei enhwe obi asa ho mfa nsua asa oyenua no ma no wanhwe yi a no akwa bu sisi ene nkofo bebere hwe nkofo awade ho ne yede wade ni wura fi serpenti asase na wokwa ewo me ne ewo yen ense enti da bi okona damfo a omre bia na ne kukutu asoro sanso okona damfo okohwede ni kunu ne yema no a onya bisa wo na wade mu a na adane abufuo sister ne mra fie bia na ne bu ofu nanso ni wura fi sensatia se metena ni nyina anyepe minua ba ewi ase obi a okwan ofa so a odikum okra wo obi de ni be hye botom obi de ni be hye ankrem obi de aduro be fra pan no enu nti yasusufu anibu ne susuma okunu pressure wate na se wotime fura kanya ni so Gyina ase no ade efe ye okunu fe wankasa otimi so ware be ma no ebra wuhia na hwase na niema ye ne fe nanso ni ekwa wiye no awo abam enkola ni bi ko university ono ehwe university osan hwe SHS ohwe SHS ebi o JHS ebi o JHS afekwa na bi so ahya ase crèche enu nti ma me wontam sika ni nyina nkoto iPhone 13 Pro Max mfama na modi dien enti wani tua se okunu ni fira chenche na obusa ne kentebo o frantomago na ubusa ye friend sen entuma ya ba GTP onkoto bi ma ho enso be ma no tim so no ntomago na efira no odamana keta so na ubusa ne se bono mattress bo eye sen abanka bagu ukunu nsa na ubusa ne se fie te sen obi a hankofugu ne sa ye musa ne se fie te sen the moment wani be bono so pe otimu sa niema nkoyie yensia niema bi niente niema bi ase ifie nti sa bonten nanso adane sebo a ebeye yie na busami dumase yo medamna kata so na busami bono mattress ebo abanka bagu mensa na busami se efie te sen nanso ebeye yie ukunu so onyanya yi obraka ne ane na nto ne kwa mu ma no obra sister nso onyanya yi obraka ne ane na nto ne kwa mu ma no unim sade ya woyiri si bi fa nipa on sade o si bi krokro wo enkanya ne se na bi ene watu kwan ena sabe mpreduasa ebi akakra ode ma ne ene nko ntimi okoye niema mfama no okoye kura wakwa akwatena obi nchen adamfo okoso ye no sabe pressure no ode ma no oso wontu otu so oni ba bi a woko enu nto okoye awese kakra jisu otwa so no oba one na damfo ba na tie na nso asanda ne kunu
Opechi won nchenti agye so otwa na adwuma so no abafia banu aduane ese ne yonko ba ho na oba wanya bi adi enye so obetu no enu ntinye se bia wo yire na yeyie no ote abrochire no womfi wo ente saa minu abema mumie hwe ne ma bi na etoda yensusu nton nipa because bia ne yenim se die problem ni sibite ene ye die ne abuo yehunu ne se nipa asomase die wadura wie enso me kasa yi senka wone no enete ana wone ne da ka bon se woda ohwankromo pa Oheneba Kissi osimitime fura kanya ni se bigina ase no maye yi a kibia sonso Ibo ya no mai it be frank bigina ase ya maye yi an kibia sonso Metumi frank bigina ase ya maye yi an kibia sonso da About your subscribe to channel and account for channel we my man for. Abna sawan kunu makasa abna mina me mabedu asanso me wa danyane abna biribi ni me ho ediya na maje ya kakao na yade ababu akwakosachi sebi na bo anena abna sawan sankanya ne trabere ni ai akwasi agenda asebere sai sebiribi wo kesie mu akwasi sanka wanya ne ho da Yanu mai otimi franco Gyina siye maye yanke bia so musuwa abena sa wankunu makasa abena me na me ma abaduasa enso me wo abagyan yenyina nim se nkunu makasa ye nkunu ma awo nkunu ma awo nso wodi ya hwie nya yie agisi atwitwa ne ye kyere nkase me ka kyere nkase abonofo aduane bi no mo dia kan betie na emom nkruma adwan wonu afufuo na aka sa o de to so enye yie etu be hu se na ba ne gumu sa na ewo so to se abena se wankunuma kese abena me na me ma baduasa nso me wo ambagyan obatan bia wo bebere na nso ne mamoa no obatan bi wo ma bebere na nso ne mamoa no obi ye adwuma panke wo se sika firi mu ba na nso adwuma ne moa no obi ti be ma bi hu abema no ye papa kwa abonten ko a onye papa mafie enti nipa de nani abu oso wono waye nkuruma kese modi mani abu se ni kuna ye yie ne yira ye yie nanso ne yiri sika mo afie otom ni kunu sika mo afie ehwa abonten sofo eno nti abena se wankunuma kese abena me na me ma baduasa nso me wo abagyan abena bibi ne me ho edian na magye akeke wose yade ya abo akokwesachi se bi na ya abo ane na ka abena se wase nye ne tena bere nie akwasi agenda asebere se biribi wo kase mu a akwasi se nkonya ne ho dadaada eto da nkofo bi honam aye honam kwasea ono no onim hia enu onim awre ho ne dia ne so wo ye kase sa na nkofo bi honam tie enu nti nhwe obi kase a wa ye ho mfa njaage no ne se hia wanko afon nye nipa nyina ne hia omo fon esoro se de tumfo nyankopon ye obi a system wasi abena se wankunuma kese abena me na me ma baduasa na enso me wo abagyan abena biribi ni me ho edian na magye keke bra ne din no agye keke ukunu din no agye keke ye bona bodi ni wa adwuma mu okwa enso bibia ni wa afiri mu ba enso so keke ye de ani abu sister tenkran sister ti abrochire sister wo kumase ene ye de ani abu bibia ni wa ewo mu da bia sister ya ye busy koba saa nenso onye sika bia odi tuaka sanse be ma okofa ne moa no onye boafo ogya nkora ne nyina aguru no so enu nti wadane nkunuma kese bententen gramo pa onkomma osori anu odada mu ohwa nkromo edura nwumra wasan so ese ne so enu nti sister na wade a wote ho no waye nkunuma kese ne ma baduasa enso wawo abagyan nko a okofa 7 preduasa ni pagingyan eniyema nko yi enu nti susufu anebu na otime furu ankanya ni so Gyina ase no waye yi a enkebi asomoso otime furu kanya ni so Gyina ase waye yi a enkebi asomoso
subscribe to channel no aha and aha life nyom a wonte ase ye breaki edema ye de ye futuo da bia na me kase ya me pese me motivate e de efa ha life nyom mu se de be ya wuti a ubehunu se nyom na mpanyimfo no to ye no o man to ne sa akwa ensem bebre na ne wo ma se wuti a ubetimi di bia ba obra na waka bia kira afoforo na omu so etimi etie enu nti eye tie ha life esan se enu ane ye de me nka se ne de ne nye na emum se wo pa futuo wo pa nyum esiesie awade enyum ebetuufo enyum eka nipa bomu enyum etwe be nyankopon a eye ha life nyum emfa ne se bi omo to nyum ginjan bi akeke if you omo nyum ginjan mu kura no misi lumba nyum ginjan mu kura no efutuo wum agi se bi a won te ase ya mi nshraw se wo je bere na wo hwe me da ase Oheneba Kissi ose metime fra ka me Gyina ase ma ye yi a nkebi ason so dadaada metime fra ka me Gyina ase ma ye yi a kebi ason so dadaada sanete okay ha